waninje. Ese winya atenka soronko bi ewo mu. A eye anigye atenka. Bise ewiase nyina yankwa ena yakunya kese a yesom no. So we so free soro ena bae. Kyuriam pombasa yadom na ankasa na atutom yi. Yanko baby ankobo yanko tumfo bi ho. Ana obi a onwene bibi sa ho ana yemai. If you so na tweli aponto domi. Enintina ebe due ya hene kese ira nanso eye open so situde dikai. Bisa on se ya kase otumfo a anything. Kyuriam pombo na sase wi. Yewo nipa bi awa sase so de tumi edua omu. Omo tumi etena so. Wachichiri tumi no abone pe no de amom. Asase su tumi di. Se wote edina enye obi na eso kacho. Se edina ankasa no ekire no ho ase. Otumfo. Enti we Asante-Nana so ma wanije. Ewiase bebie ni ho a yakunya kese ni biwo. Se biboni koko ebo ne homodin bia se obefa na wakwa akotena so nenso anyi esanse ye na yesom akonya kese na ankasa no ye ntena so. Rebecca said it's a deity on its own. It's a god on its own. And ntina so we who are Ira osum sikadwa. Ira oswai kire sikadwa. Ira na kwa ni sikadwa so akwa ni Ira. Ehwo hintasem. Nti sebi enye obi ano se asema obeka se ensusuya amanfo bi nipa bi ebetena se yesusu enye po bi nipa bi betena se yesusu enye eno ena de akonya kese ese ani mu odru se ye yesikadwa tumi ebetimi abafom sebi omo de perimatin bomb omo de etu akodie asekan ejan eye aman ahodo authority a sante entimi anye English boni koko fini krom sorry beti Asante wentimi amfa sika koko ede na kire se wo no obetimi atena